Odofo ana abusua wode wa fidie ato Adom TV. Semre wo hwe Nkuranhyensem. Ya medi ho chiame medin yam yeso ene nita kotego. Me makwaba e de badwumade we so. When we are all born into this world, we all desire to live a good life. Ye nyina e wa brabo mu ye pese ye bubra eso ani. Ye bubra empo ede enemapa ebre yen. Ebu bra ebema empo woni eben yen ato ye nipa se wo ya de wa nipa papa empo ye adwuma se mpanifo hu se akwa wa de nipa papa se empo ye sua de nya ya ne se ebe sua de edum pempenso a se so hwe ba ebe din kunim nya ka se we do a good student empo aware wo yere pese okunu ka kire ne se wo ye yere papa na empo okunu so pese ne yere ka kire se wo ye okunu papa enkwada ya wo aba wi asenso woni pese ye catch on se wo ya kwada papa na won so ehwe na na eja e catch on se wo ye ni papa nti nyina ye pe papa yo ye pe de be yo a ya brabo bedimu aso ani nti na de ne ma me de bra o mato ne din making your life look good. Making your life look good. Ababa ebo ye se wo ko ba bia wo hyehyɛ ho hyehyɛ ho kama na wa feel good ene de mi hu twa na ya kasa making your life good wo life no nema miensa ena kabomu a eye wo life no de kan eye sebe we de ana efe na physical ana adwene ana psychological ana sunsum ana spirit nti ansa na obekasa your life is good no all these three components should be good. You should be good physically, you should be good mentally, and you should be good spiritually. So say wabrabo edimu honam fam na edimu nyansa ne adwene fam na edimu sunsun fam enti wontimi sore preko ka se o mabrabo dimu ana mabrabo sefata sinto elba kumu ye fa we de ana physical ne ye fa wa adwene ana mental ne ye fa wa spirit ana sunsun mu a ese wo nyina ekoben kromu a wo bubra papa na empo edimu na ye ka physical good na wabrabo eye physical no edimu a ene sen enye watare hye ene enye wahosiesie enye baabi a woda ene enye ka wotimu na se wo pomodne soronko ye etima wodi akoniaba ene sen sa no power so de watete wapom sa na power so de ne empo wadi aduane pa se edu baabi a watumi se wedi mu abre nti obeje wa kakra na edu na jusum nso a wapɛ na bi ada saa nneɛma we a woyɛ ɛno wonte ho emfiri empo adwene no ho ɛyɛ adwene no ɛyɛ die ɛna ma utimi yɛ nneɛma a mekan enti ansa na betimi aka sɛ you are looking good no sɛ you feel good, you should feel good ɛsɛ wode nneɛma bi to adwene pro so mama wakenya wo ho aka sɛ me de meyɛ ɛne sɛn nneɛma a wobɛka no adwene pro so no enya wo de enya wo sunsun enti waso na pɛi nneɛma abɛka kyerɛ ho no dwene ho ɛsɛ da bɛka bia na bɛnya wo de empo enya wo sunsun enti but for you to feel good you first have to think about good things ɛsɛ wo yimu ɛsɛ nneɛma ɛyɛ fata ya ɛsa brabo mu na empo wo bobo ho na pɛi na nwumre ɛno enti for you to look good so bɛhyehyɛ ho yie ni nyina so yɛ sika wo botom so bɛdedu na pa sika wo botom na ansa bɛnya sika no jisa wadwen adore eye bibi ama adasama enya so mfaso na tuwa kapa na mpo wosunsum so edayie ene wo bo ade ne wo twaka bi yesunsum de ye hu no adwene mpo de se meka se efrima adwen mu na sunsum no o kita hodi a ono so di wosunsum afam ye wosunsum kita hodi emienu ye papa ye sunsum ene ye bone ye sunsum ye sunsum a kronkron no kore ene odo ene wo sunsum a eye entro etan ani empodi anye enti nneoma a obeye na abrabom no be kire sunsum a wo da no se wodi no kure na wo do adi na ye esefata wo dan sunsum papa ena edi ntro na woni odo na empo obokro no na ye na me esefata wo dan sunsum bone enti ne obeye bia no ekenya wo sunsum kura obebata no te baba ye ebo nneoma miensa nyina kabomu a ena aka say I'm living a good life. Living a good life physically, living a good life mentally, and living a good life spiritually.
ne nyina nyina so eye suban ne nyina so eye nia wota eyo ne nyina so eye nia wota ede wadwen siso sempo ofa na adesua said ya wo sin kete eso kane anajo epe mresua de na ene bema ade na kotim sempo ofa na apomodini a obesin kete anapa bia betetire wa pomu na mpo wodidi na ye de sefata osima pomu ye sempo eba no sunsun famu a se wode kasapa wodo no kure ne pepepe ye obebubra na osunsun so ani age enti nioma miensa we ena adimi ya aka so my life is good. To make your life look good, you should focus on how good you are physically, as well as how good you are mentally, and how good you are spiritually. So when Timmy and who say, I won't say that be an amana or penny on my basis or brabo, why effect, and so be one, I said, can, why effect, and so bonina woody, why effect, and so and trona woody. A banasa was soon some tobaha, nempo wadrin so ayabasa, nemum so pesa or brabo edimu. Esho ania yesa ofa sa nyoma miensa nyina na ebisa ho se ede na meya me wedie mu ebe menya hoodne na matrase ache ede na meya madwen pronso no ebe de na ne adware mie na ede na meya me sunsun so eno so betodi na empo me ne twedi ampon onyankopon edi nkita ho se wo po wo mpo wo suban e ma wone bone di nkita ho ana empo twedi ampon di nkita ho suban bi wo oda na edi a ebie wo soro fence ena suban bi so wo oda na edi a ebie empobonsam fence gidie ekura safo edibie onyame apono ana ehu abufuo ni atete ni awerɛho ebie empo obonsam apono so pese ohini nyankopɔn pono a eye gidie eye nokore eye nkatehudi a edemfaso obere wo bi ena empo eye ayeye a wabrabo suban eno no ye beda ayeye di ama obo ade no se akwa wodie ni suban se fata amene bi a wo ye bibi obi yi waye no na ayeye no ekọ awurade ho eno nti ene da amene okase fa wo sikasam fa awade fa adisua fa apomodne na fa wo suban nyina bi sa ho se enioma me be yi aso ede ayeye be breme na bi aka de oyo me aso enioma me be kan ede ayeye be breme na bi aka de oyo me se me gina hoi esa ma hin ya me yisu de oye no se ka enye adwuma ka metwa nipa na no wanya de oye ne nsem fata esanse oya ade ntina manage ho se me yisu eno nti wo so obi na yo wo ma adasama ene nye wo suban wo kasa na ne ye ho na wo yi wa ya ebi aka de oye wo no ebiom suade menya de suade pe bibi suagu wadwen proso na wonyansa mo enore na wonyansa dore a enna akohia kwanhia a utimi enya anu aduro ayo empanin se yenkoti adromra enwane ahahan yempa abrabo pammo no enwane ade sua subampa kasapa ene esafata ahana meja wo odofo migidi se na abrabo akobo obebisa ho se abrabo no is it good and then tend to live a good life. Me am di dwumadi on chame edi am jeso eye ni tekotegu Adom TV ha nipa bebe na show masene every sound camera and me producer Priscilla and wo show masene wo me da se wo de afidie to ahwe me onyame ene wonta